According to one of my friends, I said also one abu bisa say depression dey kum. And occasion say kwamna ekum unless say bia we church won say ma chire boys no ma motivate you. And I want about like the amani wo na we no ma mente ase ne say da bia won ne kasa motivate you. And no and officer na chire me say honorable ansana incident we be say only di common a we di na nkomo ne nya nkomo papa. But according to boys, I say always Libyan or Kasa, I say if I woo. Because one of my guy catching say at the end the sim will be sending one conf. According to small boy be on and Nambaze upon a bonusum. According to common who didn't say enrich. Yeah, may say a senior man and Namokobili or Kasi be approaching. But the karma almost said, I'm going to top it through. But boy, anybody know I'm a candidate CEO, but honorable free, you know what I say. Honorable taking, and the car no one overtaking or can't send me chair and say, anybody, the basic be honest. Hey, I think I'm about if I say be a bed 3 days or 4 days ago. Hey, it's honorable free, no one can say, I'm not chair, one can't chair, and then the dog catch chair, and then you know, honorable because. I was for you name my reservoirs. Or Asante Achimako. Assembly member, yeah, said it was here in Quincy, woo ya pa na any abusia abofo. Couldn't win any other Yabutu, the Pata will be our empathy. Now, back I did can Yabusa for the train. Sabaya, the young couple will be one. Yeah, anybody come on. As some was here, also very bad or tears. Say no, sit here. A dear potting see and signing your baby, I'm slow. Now, but when I come. Na me ma branti ya kwa batampa na fe ento ya kwa speaker na bibia ewe tinia we dey monka bi shem na we asi e ma me yakọ bo su meje mo so na asasem na se dey asi no ase minika se bia meka because say wonu obi ben nam na se within a shortest possible time na nam na se okoba na woni na di nkomo na echi wa kra wo se okofie na obete se wa ye ne hu se no enye easy but we as we see bia nyame na dem ono so na eje na as keep one as ye shi nkra as you see an dey enye easy manipa ye share this side and san ya ba kasa ni so kwa che wodi pa de say the friend me Collins Osu Boateng but dia do na ade ni me wa go friend me Oboy and na ba obi ade ti ago he ya na free aya na me free pa cho kwabna woni ne kwa be so aya sambe ba oh kwabna minim se ase me yonko brebo a me ne nam aye kaso bisem bi chire me so kura mitimi ko ka chire no but recently that was on the 4th okay and I mean nya encounter but okay apart from that me na san nya encounter but on the 4th na ase once we ase the memo a obi a oben e kama ase mo chire no nti on the 1st no ase ye bibia na ase nani nye ho it me di shem if you on the 1st na say vibe no kosa the catch madam for ba ko say ade am ye na mo na bo adwa me ba no know say bia also one personal issue so what they make na because on the 4th no me wo problem and madam for me na table won ye kasa the fans an o gisi won say kwadwo no mo nsa and ma wo yes our trouble ni nyina nti me no nsa ne biem because we are saying Sunday ya sem na making obi oti obi a wo problem so that say by memo a nti mre wo yanim no with time no bibia be okay nti ya den tina what motivate me because that very Sunday no and you know because on the 1st me no sign didn't same be by but you know as Sunday no because e kwan as dey na me nemu no and almost me na nanti ache it won say sa problem na ba no e dey of me niam e be bro dey me di kan the first it won dey to me phone me nua na what to me phone say it ya dey na wo dey ba so dey wo ka chem say ye memo a ye wo mre wo yanim no bibia be okay want me anka bibia nche obia ye no di nkomo a asem community so nipa yes wo be busa wo te die nti a wo yes anu akofa nkomo fa otimi wura ba bi kura na ase mama joy na ye kesinti no ase okura ba won say oh okan keke asa grosso because okan asem ni wie na no ono na ni age ebi a waji bibia ono so what I say
It won't mean Musan says because nipa ne kan asem no ka ba be busa no all of a sudden no we be aba ho akwagen saba wo sere it wo be da hu de e ha no so problem ni nyina no no and na wo yes one ni be din koma ne wife for was me call ba ne ho aba banka so call ba no aba was me come papa wa ba ye nyina ne hu ni se bibi oba wontimi nka nche ase woni be di sa was me come papa wa ba ni Charles Onyesa yeah you say the papa there said the ha no no wontimi nka nche ya the papa de obeti maka kire ye hwa wo kasa yem ye kɔ abusia nkyɛn ne abusia kɔdi nkɔmɔ but asɛm si a ɛnyɛ prɛko pɛ na woni an tumi hyɛ da se wodi ho bɔne sa because ɛyɛ akɔmfo hyɛ ɛnyɛ prɛko pɛ sa nkɔmɔ bɛyi na asɛ yɔnkofa wo kasa wo kan ani die tumi ba ne mu sɛ ma me nkɔ wura bibi na me nom bibi kakra ana me ka sɛ of late no o ka kire me sɛ star mani ma nkɔ yi ye ma sese sɛ ɔno no ka asɛ ɔno a ɔnka ɔno ɔntimi nka ne pro ɛne yɛ nam no obi ahu no sɛ no wotɔ no wɔn sɛ me mo ade mo nam a da bi ɔno na di me liska ɔno na di me twa bie e si ni ase but of late no ɔno a ɔnka sɛ ska ni no bo ka sɛ niema nkɔ yi a as a good friend no ɛna me nimade a yɛ nyina yɛ yɛ ma yɛ ni gye etina me musa no sɛ kwam na bi ska ni hu ana sɛ sɛ ni si nya me timi di ni pie ni akɔ no no bi be bon 1 week ni sɛ me ka sɛ first na me ka no no girlfriend bit me ni nya issue as a girl na anya me hwe na me de me saka no eti a free on the first no as a said me na Thursday sa it one me approach me friend back now say ade am ye dey as me ye kwamna shi because kwamna ntimi ni me gaza because on me kasa ya na of late wo wuye no enkomo na boys ni say all kan no ko di kire me a after all no me so me experience ka cranting because me chain ka cranting kam ni afutuo bi am no best sense sa ade ni si ye ni ntimi ankasa no we are kasam crash second no say ya ofiri mu mi free adwuma ba ya me free adwuma ba me ba 6:30 6:30 ne pa ho a ona be frame ha de kwadwo boy de na ekoso ade wache wa adwuma mu waba enti eno wa frame na mu no say first na sa de na esi enti wadwa me because on frame bi ama me medi nkomo ache ya danfo ba ko say ase ona bo adwa me enti me na no wa frame na mu say okay because if free first be seen a friend of friend no as one for me no say be normal yes sir but me nim say ono an kasa won own problem bi a wo face so to the make na say it's no on the boy what's one the boys din komo ama we your boys say ka say to be work catch one ka wait me what that say according to one of my friend no asem also one abubusa say depression dey kum and of catch say kwamna ekum unless say bia we cheche won say mo akire boys no motivate you and I want about like the amani wo na wo no menti ase ne say da bia won ne kasa motivate you mo say wi ase no you will be bia nkwa wi as far as you live life no there bia betima yi but Osha dey na amana depressed yeah no be say depression kuma e dey na amana depressed eno dey me ntimi nkasa ba me experience ne say ne nkomo anu odie no na menim say e sikasem ana say eniema bi na enkoyie because of late no need nkomo or respond like one kwa na be friend nyam na me friend no me friend adwuma ba 6:30 and one no expect say at least by 7 o'clock or say my friend okay it's 7 o'clock ne so na say my friend na is the first one be approach me and also be bell me say oh boy I don't friend adwuma ma ya na it means me friend me say kwam na ma ba bi a twa me mokwani mu nti me ba na say like I say eniema adamfo no me ne yem ye ni gino na me ya magina me aye am ye ni aje ye hwɛ this side kakra wo kasa yi no ɔba wɔ ne ne te as a girlfriend bibia nso ensi wɔ ne ɔba ne ntem oh no dey me nti me say be ba won ne like won ne te a say like I'm just imagine ono ọba na nyem me fan say nyin say ne be 7 months or say 8 months ni enti the reason why enti ade we kwa many pa anko adwan anko so ne say enkomo ne koso na hu say enkomo akwam na die o say kamini mi busa na say die enti na okasa enkomo ni si ya no we wura oni bia akoto bibi na ono owie ya the next thing we can say me call ba na waba ana of late no watu afri edan na wati mu ha no watu enti no ba bia wati ne new site okay enti obi o be ba no o kwadwo mayemre eti no ye fanye nyame bo china mate o kasa na say wonye obi a wonom nsa ye anidie sa type no but bibia ha ne tina ma yes sa mate o kasa ye no two woni enamfo nso ni basabasa ye bia ye Oh. friends e twa no wahia Yeah, na mo de bia na se bia sa enough of fun the basa baby any because I say
yɛate bi a yɛfrɛ no youth empowerment to support one another. Eti yɛnam na yɛnam no ɛkɔ no koraa the purpose yɛte yɛ sɛ biribi haw a ɛma ne nhyɛ wo so bɛka kyerɛ boys ɛdeɛ obi bɛhuru obi bɛhyerɛ wo ba woka kyerɛ yɛ a ɛnim kwan yɛbɛfa so sɛ sikasɛm koraa ne adeɛ to support one another no ɛso yɛbɛtumi aboa wo ama like animguaseɛ bi ba koraa wa protect. Also abere bia obidi ya ose nneɛma mu ɔden nneɛma nkɔɛ no na ɔwura sport ɔnom kakra bi ɔso ɔkɔ ɔbaa na waba ebi a ɔno odi nkɔmmɔ na waka asɛm bi sɛ ɔkwadwo sɛ deɛ nneɛma nkɔ yi o abrabɔ no koraa ne ade no sɛ ni sɛ nti asɛ hu sɛ ɔka biribi asi bi so na wasan sesa na no na wakyerɛ wɔ sɛ bo sɛ wasɔre no wawura sport na wakɔtɔ nsɛ nti ɔbɛba no nkɔmmɔ no a ɔno odi na asɛ wagye wɔn so ɔbɛbusa no asɛ ɔbaa ni gye sonkron ɔde bɛfiri waba no nti no na watwa so na hu sɛ asɛ mɛmo adeɛ boys ɛyɛ nkɔmmɔ bi na yɛdie osi ba sa ɔtaa ka kyerɛ so ɔkɔ ɔbaa no ho aba osu sɛ bia depression na ya obi ne how bi aba no ɛbɛfiri ɔbaa no end na bia na ba oh menim sɛ biribi saa bɛfiri ɔbaa no end because of late me ni di nkɔmmɔ me wɔ one girl bi a me ne wɔ hɔ a anytime bi a wɔn sɛ mɛmo adeɛ nam no yɛayɛ ho yɛtumi to kyakya koraa ne ade but anytime bi a me to chacha ni edi mi ha saa lady no me pɛ n'asɛm sɛ me kɔ ne nkyɛn sisi ana 1000 kura ni mu a me okay eti da bia me hu ne sɛ asɛ ne rɛ ko na ɔka so ɔkɔ ba no aba mu nu sɛ ɔno nso feel comfortable na rɛ kyekyere wo eti anytime bi ɔbɛka so ɔkɔ ba no bi esizi nkɔmɔ na ne be di no because ɔbɛkɔ ba no ɔba na kyɛ ɔbɛkɔ se kwadwo ma yɛ mmerɛ nti me pɛ sɛ me kɔda na twa biribi so na yɛnhwɛ yɛn ka bi nhyiam ɛna ɛnura bɛtɔ dwa sesei na asi ɛnura ɔde ɔso na ɔne ne nkyɛn ɔna ɔfa yɛ de bi bɛkɔ no wɔn kɔɔ hɔ ɛdeɛ nkyɛn mu wɔn sɛ deɛ na esi pɔtee twamfo nkyɛn twamfo yi a na me ne nam officer ɔno ne brother mmienu wɔ Canada okay ɔmo yɛ me family members ba wɔn sɛ yɔnko bi si wɔn nua okay ɔna bo hu wɔn no ekura na menim sɛ me nua no mo nti ɔsɛ asɛ yɛ ba close na mu sɛ ɔmo yɛ me busuafo nti of late ɔmo ne ɔna bo wɔ ayɔnko fa soronko bi ɛwɔ hɔ a me kura me bi a me yɛ ne family member ni hɔ eti ɛno ano ɛna officer na kyerɛ me sɛ ɔnabo ansana incident we be si ɔne di nkɔmmɔ a wɔdie ne nkɔmmɔ no nyɛ nkɔmmɔ papa ɔne bi te sɛ sɛ yɛbɛsi ɛho biribi kakra wɔ hɔ asɛ ne kasa no akɔyɛ sɛ deɛ ɛdi ne nyinaa no sɛ afoforɔ bi hwɛ yɛ fotu obu a deɛ ɔkɔ mu no ɛnum mmienu ama ne yɛkɔ so ama na yɛdi so obi kɔ bi ma yɛ hard paa so ɔkeke ɛmi ne wo kasa sisi obi hwɛ yɛ wahunu wabɔ so ebia ɛyɛ ne sɛ nkɔyɛ the same thing but the nkɔmɔ a yɛdi na ɛbɛtumi atwe nasa nti deɛ ɛbɛsi ewu bibi kakra na sɛ bi adɔfoɔ ahwɛfoɔ a ɛhwɛ yɛn no ɛfoto nsɛm a yɛde bɛkɔ out no matumi afiri ho ɔnti na asɛ mesi hɔ mɔ no nyɛ biribi a nyɛ bɔne bia okay deɛ me mɛtumi aka no sɛ according to information a me nya for the past 1 week no ɔne me head a ɔnsɛ bɛsɛ vibe ne nyɛ good but na me nim sɛ deɛ me yɛ nti na bi a as a friend no ɔnhyɛ da because wɔadwa me but according to boys na say always ne bia no okasa ase efa owuo ho because one of my guy kwa ka je obusa say edie na simu obi hye ne ho akonfu odi ka busa wo se nipa ne boa na me boa ono na asem a wo kan just obusa na cha busa ne be me fan say bia be 2 weeks in say bia no apane what the team so so yes ade and according to small boy bia ono onye nam ba say opo na bo na asem it according to nkomo ono so di ne say enrich ya me say ye senior man na mokobili de o ka say bia approach o de car ma o mo say o mo nkoto petrol ba boy ne ba no am kan de CEO ba ona bu free mu na o ka say ona bo no na bo ticket ni emika no o ko no overtaking o ka say bi kire ne say enipa de be si bia na si I think that by no if I say bia be 3 days or 4 days ago eti ona bu free mu no no ka sa asem na kire yo an kan kire enne da o ka kire say ene nti na ona bo esa because so obae no no person ko di ho komo kire boys ba obae na no hwe mood na ona bo na make say of late no ebi a ono nko a timi yesa ba so oba boys mu a opese e printed say obi a o ye okay na ni adjust okay nti o so komo ono ni di e no nti no nanka ntika ono no timi kire mu kire sese ni se ya ekebe hu komo a ni bi ba float ni so free mu na sa komo we na apia yinya yi mu sese it is any ebi no ka say o msu say
said those city and the only be out born, maybe any papa for me now. How do you want to say? Then someone okay can name more, maybe on one hour and okay. Me ntimi nkasa bebre ba de mbeza me kire ne se okay se eye wono an crab bia na se obi na ekun nim okay ana ya na masan sometime mama me gisa ni man ni se ona abu yo nipa bia se eba no material things so that say okay ye memu enam nyina ono na ho kire ni ni so sa because ono no a wote wono ibusuanfo a meka say omo ye close year on say busuan de ye nuclear family or extended family but the nuclear family no omo a ni nua ba ne wo faase ne maame ne nana ne nua ba ye wo faase fo nyina wa America oh okay and I was saying we school school we UPS UPS no okura first class okay wow so o te dem meka na say ena abusuafo no mane won kire no eti like asem ni see no ye nyina no se ko gina na mebusa se kwamna because me meet kwamna se me ntimi nka se ebia e skasem ana se bibise odwe ho a won tiase wow entiase eti se sia no no ankasa no na onim ade property ma na yes ade ba se me gina me ntimi nka se ebia obi na e ma ne pressure na se okay senior you didn't come on baby esa na come on na yes so sa the best show say they won hunu e wa dan for no so anama oni ni tuye no oni nante eche efutu nsembei de ekosu abetumi akache eye Ghana fo sebi obi kobi no a otumi atwe ho akonechi futu ga ka me be ma Ghana fo ni se ewi asem no enya won na wo problem because madam fu ise sia me gina me kana ho asem sasem to me a onu nipa first person me confront to say kwamna se ni na ekoso ho abrabom eti kwamna de na ebe ba onu ni nipa ase otimi hye hunkran se kwadwo bibia nsi o because ye memu a ye nyinu ba bia eti ni nyabotem a o de aba ne de eden ba kwadwo so akomum ba merepam no bibia be fine because yakopon purpose o de obi aba asase so eno na ma me ntia se enipa how can problem o ma won ka se o sha ase se o di problem ne ba na ade o be ka se kwadwo ye nyinu ba bia eti die nti na ba se ema nipa sa na ase eti no na ma se media rewo se de sie no nipa na o kan problem a che no a ono be hye unkran se kwadwo ye nyinu ba bia no ye more time wo ye nim no eti ye focus wo ne ye no so no ono na ntimi an take time am ono ne ono na ko so BBC ide bia ze sie ba ansam se ya se musi a eti me so de na metima ye me is babla bona de ewi ase no we nipa na wusi so na babla bo a epeni focus em bi se de wawuo no aseye en oti asefo de ni da so o ma no ene yesi ehina na edi konsuo no ebo ana aseye ba asensuo ni hwie gudi a ebe kofo frashe no nam so that say iti yaba na so sa ba me adanfo no wantimi anka de kire me o yes aba futu am de me nipa se ewi ase wo ho na bebi kire so a ka kire nipa because ne bia wo ka wo kire wasem kire wo bia arechi kire fri nipa nchen ene ni bebi ameka Matia abusuya enti asabi abrante ya wa nyame dia assembly member na yonko ya na kasa ya onso wa kire kakra ya wonim ade fa na yonko no ho assembly member ya kwabena ni huwe ho ene nsamo a esisi ya bra na abrante ne tiase ansa na oye nyame dia obekai a enche ye ko abusuafo nche abusuafo ne ya twen komo echirechi nsemu kire se obudom su se ya branch city no mpe ne ho asem na bia bia oyedi no brand ho asem ebia na nipa bonifo bi e na aye ne sa e ma yedi di mu nkomo aye se bia asem achi branch city kire se oni branch ne time ante yi na ete nsem oka do bia branch no ya na so odi a bia se why depressed na obusa depression ho asem na obusa se nipa kura se wu na asa na oka kwara betu se na no be na asa se na ni e na oni branch bi tike mu a speed ya oko na se work yan se esa na asa ene ade che se ema mu ya ro pa anti be sere se ye na ya ketri ya me hu na mobo na wo me ya den saka na fe esa bi tibia bi na mu bi mu adi bi bible say e be bidu na yakopon na se Yesu Kristo woni asuafo nam epono so asotene ye kase mu ye den ya me kasai e ma asotene e yedi mesre nyame se ye ne ye woti bia bia mo de bia ye nya obi e be kaya sama kire no ye nya obi a
yɛne bɛdi nkɔmmɔ yi ne obi a ɔbɛka ɔkyekyɛ asɛm akyerɛ no nyame no ammerɛ mu no wɔnkasa wɔ yɛabrabɔ no ɛma ɛtoa so akyiri biara ɛnyɛ din sane sɛ busua obi wɔ hɔ bi a ɔkɔba di wotia aberante no asɛm a wɔ sɛ ɔno kwa na yɛpia a ɔtɔ biribi ma yɛdi ɔno kwa de wɔyɛ obi ahwe ha no kyɛ sɛ yɛn nyinaa ɔno yɛhwɛ no ɔna tebea bi a bɛfa bi ɛhim sɛ ɔno deɛ agya wɔ mu a na nneɔma ayɛ ɔke afɔ yi no ebi a na sabi nsɛm bi ha adwen kakra na asɛ bi a ɔno wɔ ha ne amanneɛ bi ne nka sɛ na tie ne mom ɛnim sɛ bi obi wɔ hɔ a yɛtie mpata mu yɛwɔ yɛn fie mu yɛwɔ asɔredan mu obi wɔ hɔ sɛ bi ɔkɔba very okay so bɛwura no ebi a na wɔ ha ne amanneɛ bi ti srɛ sɛ nyame ɔkyerɛ fi nyame hɔ na ɛba na mmom yɛ a yɛnkae sɛ nyame nam nipa so ɛna ɛyɛ adeɛ nyinaa nyame nam nipa so ɛna ɛyɛ nneɛma nyinaa nti srɛ sɛ yɛne nipa nkasa sɛ bi a wobɛkɔ asɛm akyerɛ nipa bi a nipa ɛkɔ ɔkɔtɔn wo ɔkɔsɛe wo nso yɛmmɔ mpaeɛ na nyame no anteteneɛ na ɔnkyerɛ kwan yɛmfa so na yɛnkɔ nsɔhwɛ ɛne amanneɛ mmerɛ aho paa mmerɛ aho sane sɛ aberanteɛ mfirinhyia aduonu nson 27 years yɛ a ɔyɛ assembly member na sɛ wohwɛ no a ne future prospect ɛwɔ politics mu no na ɛwɔ so yie paa yɛ adakye bi obetumi kura bɛyɛ panyin paa ɛwɔ asante akyɛm north agogo ha anaasɛ mpo asante mantam mu ghana man mu ama mpuntuo aba ne kurom ɛna sisi ahwɛ fofi antoata wɔadware aba mu nti akɔba ne si nti nyame hu nyinaa mmɔbɔ na wɔmfa yɛn nua bɛrima ne kra nsi na ɔma no baabi papa nta adanfo ama yɛde twɛ di apɔ nyankopɔn ahyia mu yɛatoa wo sɛ dwom ɛde ahyɛ ɔsorosoro ne ɛdi animu na wɔbusua mede de kɔpena wo sɛ sɛ wogye frɛ na wohwɛ me yɛ maame mehyɛ aberanteɛ ne maame ɔwɔ akwantu ɔwɔ me nyame nka ho wate emu ɔden sɛ bi obi na to nim sɛ nyawo ne awo ne sɛ wawo ama ɔbɛsi nso wɔn nso ade hu ɛde wakoma sɔre na ɔmpa bu na sɛ nka sɛ bi wobɛnyini ɔbɛyi bɛnyini na wasiew na afɛdi aka bi awie ɛna akɔba ne sate srɛ nyame sɛ ɔno a ehu mɔbɔ na wɔn hyɛ ɔden na wɔn kyerɛ ɔrɛ na ɔno mu yokodwo ho ɛbi na mu ayɛ di maame de nyame nko a ɛde gya wate srɛ nyame sɛ wɔn ka ho ɔbaatan ɔkwantuo mu na ɔbɛteɛ sɛ biribiara ne wɔyɛ awerɛhoɔ sɛ ɔwɔ akwantuo mu na yɛbɛto nkra sɛ ɔba aka baabi sɛbi maame nyame hyɛ ɔde ma moate nyame kyekyere werɛ nyame noa nka wo ho na wonyɛ adeɛ nyinaa yie ɛma wo sɛ yɛsie nnipa bɛka biara sei nso nyame nko a na ɛbɛ mu ade biara yɛdi nti meyi mpa yɛ sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo nka wo na ɔnhyɛ wo den na ɔno anhyɛ w'anan mu ɛhyɛ deɛ ne nyinam afei yɛn nua bɛrima akɔ abena assembly member ne nua baa yɛn nso wakwantuo mu yɛwɔ fa asefo ne abusuafo nyinaa nyame na nka mo wate na wɔnhyɛ mo den sɛ nyame te ase biribiara bɛyɛ yie nyame te ase ɔno abɛma nneɛma nyinaa wie yie ne berɛ pɛm yɛ nipa nte ase ɔbɛyɛ ɛde ahyɛ deɛ ne nyinam ɔyɛ Awurade Yesu Kristo nti amen abusua meda ase sɛ wogye berɛ na wohwɛ me kae sɛ nnwumakuo bi adɔrɔ ma ne sɛ ɔma sena wode dwumadie berɛ di kan ɛyɛ obi trading enterprise wɔkum ase South Suit First Junction opa atade papa open papa ne perfume papa de amsrɛ South Suit First Junction ya ɛwɔ Kumasi ɛwɔ na obi trading enterprise oyi na yɛkɔ gb na kakra bi ekura obi akɔ abɛnya atade papa bɛnya papa no bia yɛ kama ɛnso de ama ɔmpewe na deɛ na apɛ obi trading enterprise wɔn nyinaa yɛkɔ gye ɛnoma bi akɔ ɛde ama yɛ sanso na mekanfo ɛyɛ Battle Grace Financial Services de ama Ghana for am wɔ America Ghana for am wɔ Canada ɛfa insurance ho nsɛnsɛm ɛfa financial assistance ɛne adeɛ deɛ mesɔrɔ ɛba akɔpɛ no the Battle Grace Financial Services ɔmo yɛ intermediary financial group yɛ ɔmo hwɛ bra wobɔ sika ɛba wɔn nsɛm a na ɔmo aboa wo ɛde bia nso akɔ yie ɛte amount mesɔrɔ ne me maame ɔhene reda na kusi na nato ase hene kɔtɔkɔ hene brɛ mpɔn na ne gere ɛde mama dan na yɛ ɔyɛ kɔfar bar ɛde ma Battle Grace Financial Services ne me maame ka sɛ na wɔn kyerɛ kwan a wobɛtumi atena fie ɛde Battle Grace ɛto anamɔ na bibia ɛnso ayɛ asotwe na bibia ɛnso ayɛ bɔkɔ ɛte ama ɛte mesɔrɔ fa namba no ɔmo yɛ adwuma akɔ ahogyie mu na abusua kɔba sɛ bia ɔhia sika ɔbɛtam sika bum di ama sika bum a ɔbɛtam di ama no wɔnyɛ wɔtuo bia yɛ tax free ɔmpɛ wei na ɛdeɛn ɛna ɔpɛ sanso ɛna mesrɛ meka ɔno ɔmo yɛ adwuma na nyama ne mpare yɛ na sɛ bia sɛbi ɔkɔba no ɔha ne ama ne bi aba na bibi nyame ma ne mpare yɛ bibi ntimi ne adwuma bi ma abusua ɔmo abɛhwɛ wakɔ sɛ ɔbɛyɛ nyame ɛtia ɛna ɛnyɛ no nko a sɛbi ɔma nso ɔmbɛhwɛ ɔmo akɔ sɛ ɔmo abɛwie ɛsuafo college bi ɛbɛbia nso akɔyɛ ɛde amount ne Battle Grace Financial Services hwɛ mu ɛnkɔmɔ ɛbɛbia nkɔyɛ ɛfɔ ɔbɛpɛ mu yɛbɛhyia nyame nka ho maka bye bye.